Boadu. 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 Fiado. Boadu sika kokoko ma no. Enye sa. Wo wi ase a wo baaye. Mema wani kan. Mema wani nye. Akwama no. Amani so ntete me. Why? Nti ebe pa na ekoso a bisa me maame nso a mpese obeka no kra kire o bisa na na odi ato bisa na odi ato a sese mukra de se kra de mi hu de menye me ho Boadu maame so mpe mani mahwe kra maame time onyam kra ko bi kumi ato atwene bisa me maame say adenti so a onkyere hwe mu nkyere ho tise pa dia na meye maame so wa na wasa waka bibia kyere me so wa kasa ankyere me a me mai de hu de ekoso anano mesere mo monka maame akoma no ne me kasa wate me pese me hu ne ekoso pote sanse sisi ade mitirimu aye bebre Boadu nso me do Boadu na wale Boadu kra wi ase nyina chese me hu de menye me ho anano mesra mo mwa me Orum akuya ame ade atam ade na hawo anu ama kan kira me se Boadu nti ena bidibi hawo ando aba ka kira me ye ma me hu mi ame ame ado mentini me biase setse ba mame nti ade be nkoa ntina woni afia duru wo tank siesi eda mo ntem mame adai ba meslew de wo bia ka kire me me sha obo say me nka nkire wo bia mame ba na ucha ede ntina upecha wotia cha mukudei afia duru yo me yanko pa budabua ni kona krana ni ye bidibia ni kunu kra wa ba wale no na me ko pe awade ede ma no wale be ma no wale no afia de be ma wale ni wiye awo ma Aden na otete me sa. Me do awo tete me dodo. Aya nya butre na so pesa. Die so. Minya den abotre. Minya den abotre. What the award tata me sa den awon no ya toso de. Me ko nwuro ma kofa abeto de ne so dia na. We ye ntokwa. Award duma nkoma na den ma. Wate, what the award tete me sa Aden. Ena me ma me se no hia na na tone na so asa. No hia na na tone na so asa. Aden. Na de award samo ha madwen sa. Me no ko ntokwa. Na nya ntokwa na ne. Si ya duro. Nya na wotidia mu na nananu be we da wo. Ya duro. Bon ho so. Sa na me ka kiro. Wo di body to jam no wan nane a. Ebe se yakusa se de be ya nhye. Ade anso no obata bia de o hwehwa ne se oba wo ba na ne ba wo ba ade ato ne na so. What ase? Me ma me do ka no, Oba nkwa na enwo. Me tadua mu adin. De o chene yo tadua. Me tadua mu adin. Aya wu. Ye de kasam. Tadua mu de tadua wo ba ene ye ka enye de mu oten. Tadua na mu ye de na wo ba. Ntu be yasame. Edian. Oba nkwa na enwo ana. Oba nkwa na enwo. Eye. Wo jira we se wo so dia. Edian na abeye. Minim dia me. Edian na abeye. Edian na abeye ka de obeye kire me. Na wo. Ada wo si me. Ya kan wasam so na wo ye dede sa aden.
ɛna me sɛ deɛ na abɛyɛ Mira. Pacho. Nyane kasa kyerɛ. Mate. Nyane kasa kyerɛ. Oba obrɛ no ho ase, ese ni kunase. Na ni kunu so adɔ no. Uti we me dɔ. Me nya wa ye de, me nya wo basa basa. Hwɛ mfudu a bra ma bra gu wiram. Wunti na woma me na wono so abedi oba wa mebla. Ma ye bɔne. Sabi me wusisi a me tofo ma ho na bedi ma ade. Ajapade beblebe nyina ho na me de gya no. O de gya no nyamna mti we, nyamna me gina hwe. Nyamna de be gya, na de be gya. Na me nam wo. Na o de be gya hwan. Asia. Me nam wo. O na wo me na da bi o. Na sese na ti me ti wo no. Eti wo ajapade wo ho sese anyame de na ye hwan de a. Wa wu sese wo ajapade ye hwan de a. Aden. Aden na o de a wo etete ne sa. Oh. Na watie nka ye hu ye awade de ani tu wom na ye de ne de bia ntokwa Ya bodom. Ya bodom. Afia Bebrebe nyina miwura. Yes nyina ya wo baako pe. Awo baako pe yi o. Awo baako pe me yafuni yi adi mabura wa ma me binti. Enu anti na mi re ye me se. Nye bibia. Afia ewum na nso fa baabi na fia wanya ade me ba ye se de wosi a woni wuku esi kasa no afia nya sa na yem ne se mpeni ye nananom wo kwa wade anananom se de wo musi kasa kire yem afia se wo ma wano buru wuku so bebrebe kura no kura ma wo ye dene ma afia se de wosi esi gina ya woni wuku esi kasa ti se de wo na wo ye be ma no afia mesro enye sabi wo ye sa be ma no ko wo dwapade a wo de besie wo mfa mma Ya bodom. Woni mo bra me brew. Woni mo kwan ya papa de me fa so. Ya? e kwan be Me ka nema a ekoso wo sa wo ba ko pe ya. Me nya ya furu wo ba ma papa yi. E kwan ya papa de me fa so a. Ya? afia Se me dwen awo se me ho na se me dwen de papa yi di ye me ho a wo beti na mawu. oh dabi Wate? enka o wase mafia tie me se de ade na si tie no wa na be ma wo kunu kwa ya ma na kofo ba afoforo aka ho wa na be ma ne kwan efiri se de wo si tie na wo ne kasa enipa wokwo wano aboro no so wo de wo ye kire no na hampo nie na dem eni dem kura de wo so ma wan hwa wo be bobom wo do nsa be keka Ya bodom asem no me ka kire wo se wo no wo de se wo beto ani no ani na na wo de wo beto ye na asem na se yankasa wo ho obeware wo ba aka me ho awo nti na obeware wo ba aka me afia de wo be ye ne be me na ware wo ba aka ho tie me be me yu kasam no ama wano aba fom me wura nya botere me wura be ye yie wo sori na wo ye ne se de wo ba ye ne kuna e be si de ne ntokwa ba enti me de afutu a me de be ma wa ne se sesan wadwen na bra wo ho asem ma wo kunu na nya be ma no be ma ne ware wo nya na ware no wo de tie masma meke awo ne de kwan bia ye be fa so a wo be nya bi ye be fa so a mo wanya bi wate afia so antie de meke ne be me kofo ba afoforo ka ho a wo de nsa be hye wanum na meka kire wo de nsa be hye wanum nsoso sa bra yi de wanya nkofa ayo bra wo ho ase na na dwene mfiri so nya sa no wanya kosom se bom ene wa hwe obi dwane agya wade no akọ ama wo niema woni na ye nyina aye kwa hwafudi amoaye enti wo be din sanhunu ama be ma na pam wa ma ba foforo betra wade na se abedi eni ensi di abra wo ho ase eni ebra wo ho ase mema fodro eni ebra wo ho ase afia ensi wo be ma ensi da ensi e wo hefa ye kuro yi mo ye de wo kire ese mi kuro bakọ akọware wo ba e de na ba be ka me ho ese ye nyina ye wo ho anoma bi ni so se ye hwe se sawadwen yo once sade eni obefa bi afia asempa na me ka kire wo je bibia makorokoro nya dwuma wate afia wate wo de wo kwa ka kire ne semiwura
me pa wo chew de si ye bia fa che me ya bodom be fra me won me ko woni me akasa pa me a me hu se mafom me sro fa che me efia me se wo ye sa na susu no na don sa ne na bra wo be nso be se de hye eno anu no wodi bi so nko wati ye ne sa wati efia ye fia wo do tiri yo me de me nya bi sa o wati hwe se me ka wo mua me wo de sene wo kwa echi na kwahwe ne to se banku wo tuante se pimpim wo se banku wo be da na ma papa ya ma bibia ya kama Mama ya bodom. opani aje We dey aboko onantisi. yo we de eja me da ase we de akwan so de boko me na anu ntokwa me ba be pie so a na afia na wo ko no opani entwa yi edwene ho a mene ne ko ye no so makasa kire ne papa makasa kire ne pa na mehwe kom na msida bi se mama me pa wo kyewa na me kura se bi o ma ya damfo bone efi se ma be pie so se ma me pie so na me ye me te na tesem ana me beba wura mu di ana koye se obi a bi a me pa asem na di ama be pie so nso die me hu se ntwa ye wo se me di dwan to abrontie opani age me sraw fa bibia ache na se me nsoso me bem na me ne mienu yetu anamon ni ehu ba bia ye be fa ye be kwakọ pedro na wono nso wo be ye aduro ni bia se de be ya benya akoda ni bi de ekuta no enti na mbae Wa kire se wo ye yonkupa das yonku bi chenua no kwasem na chese me yere mi hu de menye kwasem me mame asi me wonto no na so ansa na sabi wa fi wiase me ni wakasa bia me do mia kama kuma sabe ma walo na ma be walo na mdu aba fie me no ba ye sabe de be ma be ye bia ma ne yire bia me ye be ma no kwasem me do enu nti ma ye ma dwen se me pese me walo aka wo ho me wale mi enu a wan hwa me do oba kro na sene ampa enti me no kasa se ya duro se de be ya kire wo be woto me ma me na so den amana kuma ya de ato ne yam na wono so ya de ado awade ye wale na kire enti me ma me do wa na me so me nya do ta wachi na se me ma me kasa me mpamo a je na me me mpenisa me ka wadamfi on tiase o tinene nkasa me ne na kasa ene na kasa wa opani sese wono ntiase ya adwuma na wo na naja me se de wo ye no ntwa yi te se me de chawo pa brewo nti eja mesro me dawase eja me dase nti mesro boa no mame mate ne me nso me ne numi enu ye be sese adwene e de ye be si bia no so wo be ba boa mane ana no mshira enye ho mshira won so ajo se una ope kunu epe ba ma na esi die ntina obetan eno na mente ase no no chiwa o che wo boni aye o che wo boni aye fo nti mechirawo odum akuya mechirawo nkone ho obekun na ni bere ka ne ba na ko ye wo ba na nka cheche ko wa wo amanu akope nti meme be wo wa o ye oba no eye ne ya udi achire ye bedi nkoma wate nti mechira nkofie ho mani nkwankwa ku mame sai mechecho sai de be ya menya me na ato me na acho ancha na me kwa na nanu ha wanchi ado a nkotu enu ni eja menya amani abochu onya udi achire ya ajo kiase ni nyina no maka achire wanu onyo sense obi a waye ne papa kase sei die eka die ntina wotimi de boni di wana say wotimi tan wa ma se obenya kwa na nkoko wo afiri wiase okuda me ba no okuda no we hia wa no odi hu ani bidi echi bidu wanya enju odi achire be di nko wa wate
Hey. And they say, Uncle Abatana no musa why din sir. say somewhere cosy. I told you I told me a junjune. I told you me will fear meninka. Yami but na hadin sa no mai. Almost soon sa nam de chimere na makoda. Oh. Say ni kwasa uncle Abatana han be din sir. So when you come me wo ho betia ba me nche. Akua. Agro mu ye yumu. Was my kamenyum. Ufi o misi wa o ma me bebo me. So ohumia. Na o twitwi fa me so sa. Nipa mu kura me fewa na o twa fa me so. Nti na me ya na me de mare ho abetena. Say how so ye kwan obi e twam na wo hu sa wotia na why din sir. Enye fe. So ho. Enye fe. Me wa ka muti na ho ye. Na no ma do me ho ye pa na so ye. Ya na ma feel. Hello Miss Matthew. Benya de bia na me ba unche. So de na me ba e kaneno. Na so ba me nche. Ya aduane kura me ntime ni. Oh. So kwati. Eso ate on. Ni dio. Ntime so na. So ye didi na dama no ai. Enye hwe asem na esi. Ye de ya to betwa. Gidi. Wakamati. Asem ya ma me ka kire ni ka kire bodu ana. Yes. Debi. Ka kire na ngo ko fan se pii so aba. Debi nka. Okay. Bodu. Ade. Ni bia. Gidi. What's it? So de kofi me kwa ko sensu aba so de anwumre me hwehwe wo. We ba me ho nyuma. Anwumre ba wo. Ne ma twen wo. Mate. Nti e ko ba se wa ma metimi aba. De bronze wo ba e be bibi wo. Ni ameba. Why? So de ahwe mani. What? Me ko sensu kofi wo. What my coffee? Length na ha na me ko ma me. Das. Yeah. Baba, bye. Musama we pa. Hey. Wasama pa nene ani so de hunu sei. Na me abrese. Me fa sika akọ. Ngoma buedu. Buedu a wonye me moja. Na me fa sika akọ ngoma no. Nanga majimisa. Sama wo tete me sa. Fasika akọ mabuedu, fasika akọ mabuedu. Me ya de sika akọ mabuedu. Wasama bene. Enti woti we pa wo ya ti asefo na woti ase no. We na wini mu a. Na we ya honhom. Enti na wo kyerese. Wo pese wo kyerese me di aboro. Enti wo so wo maboro. So on ka ti asefo ho enti no wo ya honhom enti woni me se buedu no onye me moja. So pese wo kyere me se wo sama no. Wo pese wo kyere me se me di aboro enti wo so di maboro wa. Hey. Tete mesa adai. Fagu sika akọ mabuedu. Fasika akọ mabuedu. Me ya de sika akọ mabuedu. Enti senka ye wanka. Wakasi me fasika akọ mabuedu sa. Abuedu nyami moja, se buedu yami moja akura dia. Anka me ni hawo. Buedu yimo yeso. Uwu ye ya uko ye. Uni baby ya mifa buedu firi ye. Akuya. Buedu. Bra. I want to see. I'm not the boy. I'm sorry. Onyo. Kana no mose. Akuya de jena se de tia wa. What me no ma me di nkomo. The first time madam de beto we. Ni
di nkomo. Menye di nkomo. Nti o sese. Watimi asi bibi a kyerɛ. Menye di nkomo no. Ntimi ka kyerɛ me ne sɛ na ɔno wo maame. Mo fra bi mu no, no mo yɛ namfo paa. Na enam ne so, enam me maame so. Na opɛ kuruma wo maame. Ɛna saa na mo no a so na opɛ ba. Ɛde ma wo maame. Nti otimi ka kyerɛ me ya no no. Wakia wo kyerɛ mu a. O maame sɛ enam no no so na opɛ ba maame ne maame. Ai. Na ni kunu no so, enam me maame no so. Na wone wo maame ware. No nko kan. No nko no kan. Sɛ kia so sa bɔ no manika. Ebi na bibi fu tato. Ebi sa no, eno ano wo ka kyerɛ me. Eno na mo ka bibi edi. Ena maame no so one ne kasa na sɛ o pusu na ne buufu. Ti me ba asa na me de me gya no. Oh. Akia. Oni me bi niam bi sɛ nti na ma me dɔw. Sɛ bibi bie ne ho a. Me ka onya ma me. Sɛ bi ɛyɛ ɔbaa bi a kasɛm wi nka ho hwee. Empo wotimi tu ho na mo ne o maame. Edi nkomo baako mienu mo ne timi ka wo kura no. No kyerɛ sɛ ɔdɔm. Ɛdase. Wate. Na nanom hyaw. Ti bako. Esie. Ah, ode ma me ko akyi. Why? Say you may be share. That's. Kwa so you. So. Mama ba kan kyerɛ sɛ me ba. Na yen kan kyerɛ. What?